possibilities. Channel 514, Channel 54 yɛ GoTv do, Channel 22 yɛ St. Edward ne St. Augustine hɔn digital box no. Ebusua, ndɛ akɛyɛ Dwowda na tsa Mumu bosoom a yɛwɔ mu yi ne da a ɔtɔ do duenum. Ebusua, yeebum, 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 yeebum pow! Ɛɛ, bosoom no yeebum ebien. Yɛawam deguaa. Ntsi dapɛn ara dapɛn ara nkorɔfo bɛhyɛ ase agye hɔn Buronya akatua. Ɛɛ, nkorɔfo bɛhyɛ ase agye Buronya akatua osiandɛ dɛsɛndɛ pɛpɛɛpɛ na Buronya no, Buronya no, oruhur tutututututututu. Ntsi dapɛn yi ara nkorɔfo bɛhyɛ ase agye hɔn Buronya akatua. Na Disel ayɛ krado dɛ ɛ Buronya ntar, mboframba ntar, mpanyimfo, nketseesia, mberwa na nkɔkora. Disel ayɛ krado dɛ akyɛdze biara, Buronya akyɛdze no nyina, bɔ mbɔdzen kɔ Disel. Ɛɛ, etse dapɛn yi ara wo nsa ka akatua no pɛ aba a, nna abɔ Disel wɔ totefon no do papapapapa. Ana woetwa no motwa no mɔrokɔ ɔyɛ Pedu Ntɛbɛten traffic light n'ase ahaa Disel gift shop hyɛ hɔ ɔbɔboa ma ndzɛmba no etum na enya bi dze akɛma ɔyɛ anyankofo, ebusuafo na adɔfo no ahaa na biribiara ayɛ kama kama wɔ Borɔnya a yeridzi yi mu. Na hyɛ no nsew dɛ sɛ Disel roboa wo ma enya akyɛdze no a, nna no NPA, National Petroleum Authority, no so reka akyerɛ wo dɛ, Ee, bra, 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 bra bɛgye gas! Eyew, na yusu, yusu, yusu gas ma efie no ɔyɛ akɔnɔ osiandɛ oburoyɛ no, edzidzi wɔ mu, anom wɔ mu. Na sɛ ebonua edziban na yɛanom, yɛakaw a, Ebusua, ohia dɛ yebenya gas wɔ hɛn fie. Yes, ohia dɛ ebenya gas wɔ hɛn fie paa na biribiara so ayɛ kama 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 kama. Ntsi ndaase wɔ ɔyɛ dawubɔ krataa abakansa anapa yi ne mbaabamu a yɛdze no mu ndaase no yɛdze bɛma ɔyɛ Disɛ Gift Shop na ɔnye NPA, National Petroleum Authority, hɔn adaworoma Nna anɔpa yi woesua hɛn asen ma medze ɔyɛ dawubɔ krataa a abɛka nsa ndɛ anɔpa yi wɔ Central Focus no mu no medze rebra hom. Na yɛdze rebra hom a, ebusua yɛdze yɛrehyɛ ase na yɛahyɛ ase yɛdze efi ɔyɛ The Insight, Insight dawubɔ krataa no. Insight dawubɔ krataa no dze ɔyɛ mfonyin kor ebien dze aba, Zoomlion, Africa Expansion Is Ghana's third historic wave? Asɛm a deɛ wɔbɛka atɛ no dze aba yi, ɔyɛ Local Government Minister na ɔreka dɛm asɛm yi. Ɔse sɛ Zoomlion rokɔ ɔyɛ Africa a, nna ɔyɛ Ghana hɛn abakɔsɛm kɛse papaapa osiandɛ bi nnsi da dɛ edwumakuw a wɔwɔ ɔman Ghana mu hɔn edwuma asɔ enyi ara ma edwuma no atserɛ ɔrokɔ Ebibir man do. Eeii! Oh, n'ase nka Nyame, n'ase nka Nyame, n'ase nka Nyame. Nti abusua yɛdzi nkɔmɔ a yɛdzi wɔ dawubɔ krataa mu a abaka nsɛi no, eh, ebotum edze w'ano ato no bi, eh, w'aso botum aba mu bi, w'ahoɔtorfo a ɔwɔ skuul no wɔ wo TV no do no, efrɛ a, yɛdze wo bɔto mu na yedzi nkɔmɔ a dawubɔ krataa yi ndɛ anɔpa yi ɔdze abɔbɔ adze no nyinara. Zoomlion a wɔrokɔ ɔyɛ eh, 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 Africa expansion no eyo no ho asɛm owɔ mu. Na ONAP Or have your property demolished. Asɛm a no so wabɛda gua yi no. Na couple wɔn ɔyɛ ghost deliver developer aha. Eti no so dza ɔdɛ ɛdan no ayɛ fɛ dodo. Na ɔsi ɛdan ada dɛ obubu dan anaa so obotua ho kaw na abɛyɛ wɔn dze ma no so ɔdze abɔto gua yi. De ɔbɛka ata yi dze ɔyɛ Professor Jane Nana Opoku Agyeman ne mfanyin abɔtɔ na ɔbaa panyin mu a ɔrekan. Ɔsi Ghana consider agreement to send English teachers to Colombia. Nti asɛm a ɔwɔ yi na ta ɔman Ghana wɔnye Colombia fo sign agreement dɛ wɔde akyerɛkyerɛfo a wɔkyerɛ borɔfo kasa wɔde ho bɔkɔ Colombia no mu. Asɛm no wɔekisi dɛ wɔekisi dɛ no so no mu asɛm no na ɔman panyin no dzi akyi ne mfanyin no daa ma ɔreba abɛn no. Ebusua, small scale miners no wɔ appeal to ɔyɛ large mining farm dɛ ohia support kakra osan dɛ land demarcation in Prestea no, Prestea Huni Valley no akɛyɛ nsɛm pii. Nti small scale mining fo wɔn dzi dɛm wɔsrɛ mining companies akɛse akɛse na mbuo bi wɔ hɔ na wɔbɔboɔ ho no a nkyɛ wɔnyɛ na wɔmfa mboɔ ho. Nti ɔno na de wɔbɛka atɛn the Insight ɔde abɔto gua yi. Ebusua, the New Trust de wɔbɛka atɛn no so wabɛgua do na New Trust no ɔbɛn no Kpandai NDC ɛna we favour but race too close to call Global Info Analysis. Nti de wɔbɛka atɛn the New Trust no so ma ɔde bɛn yɛn NTK Venture CEO ɛna wɔreveal ɔyɛ nsan ma ɔrekɔ do. Na KGL wɔn nso resilience impact in 2025 no ɔyɛ remarkable benchmark for corporate Ghana. Asɛm a de wɔbɛka atɛ the New Trust no so ɔde aba abɔtu gua yɛn. Aberante DVLA mpanyinfo ɔsi ban Toyota Voxy for commercial purposes. Asɛm yi ayo DVLA ɛna ɔreka ho asɛm. Ɔsi Save Jenny Foundation CEO na ɔde ato ɔyɛ DVLA fo wɔn enyim dɛ dɛm ɔyɛ Toyota Voxy yɛ Toyota Voxy na wɔde yɛ commercial ɛɛ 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 service no ɔbɛyɛ a nkyɛn ntwa do. Sɛntiri bɛ na ɔreka dɛm asɛm no ehu dɛ kaa no nokwa no ɔyɛ ha na ɔyɛ kaa so a ɔfa nyimpa esɔn ne mfanyin na ɔdɛm no. Dɛm cars nkakrama bi a nansa waba wɔkɔ Accra, Cape Coast, Accra, Cape Coast, Accra, Takoradi adagye nyim koraa na ɔno na ɔpanyin ɔresrɛ dɛ ɔbɛyɛ a nkyɛnɛmɛ kaa no wɔmfa nyɛ commercial. Ɔnam dɛ wɔde yɛ commercial no nti sisi kaa no waba papa kɔfa atɔ egum. Ei, Ghana sika wɔ ha. Nti ɔyɛ ɛɛ ɛɛ Save Jenny Foundation CEO na ɔde ato DVLA fo wɔn anim dɛ ɔbɛyɛ a nkyɛn nso wɔnyi dɛm eyi no wɔmfa mfi wɔ. Na de ɔbɔ krataa the New Trust ya nso ɔde mfanyini bi aba na n'asɛm ayɛ dɛ redirect your investment into parasport eyo parasport. Nnuanom a wɔadi dɛ wɔn nyimpadua mu wɔn a wɔn agorkansi ɔkorɔ do nkurɔfo yi akagye gold, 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 gold wɔde aba ɔman Ghana mu na ɔno na sesiare wɔde ntotɔ srɛ de ma aban dɛ ɔbɛyɛ a Benjamin ano ɔno na ɔrepa ɔman Ghana tete ampa ɔman panyin ɔrepa ne kyɛw dɛ sɛ ɔbɛyɛ a nkyɛ wɔnyɛ redirect investment osan na debe nyaa wɔde wɔn direction yɛ akɔ one side na nnuanom a wɔadi dɛ wɔn nyimpadua mu de ahon wɔn dza a wɔreyɛ no ɔdi mu. Wɔn nso wɔakagye kuruwa aba ɛna Owura Benjamin ano ɔrepa ɔman panyin kyɛw dɛ ahon nso wɔmfa sika no bi wɔmfa nhwɛ wɔn wɔnkyɛ wɔn nwa kakra nhwɛ wɔn ayɛ na ahon nso wɔka ho ma ɔso. Ebusua, yɛnkɔ de wɔbɛka atɛn the Discover. Discover ɔde mfanyin aba ɔsi Policy combat com ɔyɛ Bank of Ghana no mu nsɛmnsɛm, no interest banking could blow up economy. Nti asɛm a ɔpanyin no so de ato gua yi, ɔse sɛ non interest banking no ɔba, ɔmblow hɛn economy. Nti da no so ɔde aba abɔto gua yi na we will give Bawumia 100% vote. Hɔnom na wɔreka dɛm asɛm yi no so nyɛ dɛ wobɛka atene bi a da ɔwɔ mu no, wɔn nsa bɛka ehu da ɔrekɔ do papaapa. The New Crusading Guide de wɔka atene so abɛgua do. New Crusading Guide aba. Jospong Group of Company ɛna wɔabrɛ ɔyɛ landmark Pentecost Church for community. Nti de wɔbɛka atene, The New Crusading Guide, ebusua ma no so ɔde bɛn yɛn. Na New Crusading Guide yara ɔde mfanyin kor aba, ɔda ne nsa mfa MIIF CEO na wa champion women's empowerment in Ghana's mining sector. Nti no so da ɔda abɛnyin. Bawumia is best presidential to lead NPP, former finance minister no so no mfanyin ɛna wɔde abɔto wɔn. KGL resilience, mɛkyerɛ Kumase ayasabea G no resilience, ɔsi impact in 2025, a remarkable benchmark for corporate Ghana no so mfanyin ɛna wɔde aba abɔto wɔn. High Court na wɔawɔ da ɔyɛ substituting service de ma ɔyɛ in Pɔmɛyɛ versus Alan and Atipo case no so. High Court no so wɔasi gyinaeɛ kakrabaa. Adu Boahen case a ɔwɔ ɔyɛ asɛmdibea na hɛ Adu Boahen info on 49 million Ghana cedi reserve for top security official, says Attorney General witness. Nti no so de wɔbɛka atɛ no dza ɔde aba no. Nti mu na Adu Boahen no yɛ ɛna Adu Boahen aso wɔn mfanyin ɔda enyim. Ebusua, The Custodian de wɔbɛka atɛ no so, ɔde Majority Leader ne mfanyin, Daddy Lumba ne mfanyin ka ho, Adu Boahen na ne yɛ wɔn mfanyin ka ho, Ɔmanpanyin John Dramani ne mfanyin dɛm na ɛbɛn asɛm na ɔrekɔ do. Bawumia NPP donate 150,000 Ghana cedi to Daddy Lumba's funeral. Nti wakɔbɔ nsawa, wahoma nsawa mpa nkyɛn mɛnta ase wosɛ ne Daddy Lumba enyuma ala ɔbɔ yi de ma NPP nyɛ nyɛ ba koraa. Ɔbɔ yɛm ogye yi ma ɔyɛ n'afɔm de bo a ɔyɛ NPP amanyɛ kuo no. Nti Dawo Bawumia wakɔbɔ nsawa a ɔsa fata papaapa. Attorney General no witness ɛna wɔ dispute ɔyɛ 49 million Ghana cedi check against Adu Boahen no so ma weki yɛ panyin. Majority Leader trapped over Mahama's third time bid confusion. Nti Majority Leader na ne fɛ yi na ɔda wɔn dɛ Ɔmanpanyin John Dramani Mahama ɔbɛkɔ bio anaa ɔrenkɔ bio no, ne third time agenda ɛna ne so wɔde ne fɛ yi abɔtɔ yi. No chief can stop Kpandai by election. Hey, Northern Regional Minister, ebusuansɛm o. Northern Regional Minister n'asɛm yi, ɔsi no chief, ɔhene bi anyi wɔ ɔbutu wakɛlɛ on stop ɔyɛ Kpandai abato a yɛbɛkɔ akɔto no. Ɔde nsɛm pii bɛba nti no chief koraa, ɔhene bi anyi wɔ a ɔbutu wa stop ɔyɛ Kpandai by election a ɔbɛkɔ do no. Ebusua, delegates de wɔbɛka ata na abɛgua do mfanyini 3, 1, 2, 3 ɛna ɔdam. Ato Forson ɛna ɔrebeg ɔyɛ ga GRA ne staff for more cash. Nti Ghana Revenue Authority, ɛyi Finance Minister ne sɛ de ne nsɛ yi wɔsɛ wɔn fɔ wɔn mmɔden na revenue no ɛhɔ wɔn gyegye more cash, wɔn mflo na ɔno na ɔma wɔn nso bɛhyehyɛ ndɛm no yɛ mu economy no wɔegyina n'ado fɛfɛɛfɛ dɛmaa. Nti de wɔbɛka atɛm ɔde bɛn yi ma Minority Leader, mesrɛ minority na wakɔ for head of Ayarega. Hey, head of Ayarega Nna dza majority leader n'anomotu bi a ɔreper dɛ Ɔmampanyin John Dramani Mahama ɔbɔkɔ second term no, ei ne third term no, ɔno na minorityfo ei wɔdze full stop reyɛ esi do. Na asɛm bi da ɔyɛ the delegates n'asewa no ara, ɔse Lindstrom scatters Ɔmanibo Ahmed's funeral in Koforidua. Eish! Kaish! Ebusua no mu yɛ nweram. Dɔkta Mane Boamah dapɛn yi na wɔyɛ dɛ wɔdze no no final funeral rite no wɔdze bɛhyehyɛ no ntsi wɔyɛɛ no wɔ Koforidua na wɔkyɛɛ nsu ɔtɔɛ. Ebusua, nsu no maa eyi no ɔyɛɛ basaa basaa basaa. Na nkyɛ eyi asɛm yi, eyi ɛkɛka ebi nya ama yi, ɛɛ, nkyɛ iyi, iyi mpo dɛm edwuma yi wɔnnyɛ, ɛɛ, dɛm adze no wɔnnyɛ, but ɛkɛka sisi a ebi nya ama yi, adze yi nyimpa yi woesie no ewie, yɛayɛ iyi no, ekyi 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 iyi fofor bio a. Eh? Ayɛ a nokwar ni, sɛ ndzɛmba bi wɔ hɔ a, ah, egya, yɛka yɛaka no dɛn, hɔn ebusuafa, hɔn na wɔdze hɔn asɛm na wɔka, ntsi yɛka bi a ɔnnyɛ yie, nna nsu atɔ, ɔasɛɛ eyi. Mm, nsu atɔ, ɔasɛɛ eyi. Asɛm a Dawubɔ Carter delegates ɔdze bae no. Ebusua The News Center. The News Center The News Center dze ɔyɛ mfonyin no kor, ɔyɛ RTI petition, ɛhɛn, wɔa search for ɔyɛ GTEC ban in challenge to eh, KSU vice eh, ɔyɛ V6 PhD, ntsi no so no ho asɛm a ɔda hɔ nye no, eh, Ɔyɛ KSU hɔn Vice Chancellor ne PhD na okitsa no, GTEC fo wɔla gyama PhD no gyama no ho nsɛm. Hey, ebusua nsɛm wɔ hɔ! PhD nsɛm wɔ mu. Ntsi asɛm a no so de wobɔ krataa ɔdze aboto gua yi. Ɔse time to break minus eh, minus gender barriers, MIIF CEO ne mfɛyi na ɔda hɔ no, ɔse ber aso a ɔwɔ dɛ wɔ break minus eh, gender barrier no, ɔwɔ dɛ wɔhwɛ na wotu ho anomɔr. Vat on insurance product slows uptake hits ɔyɛ eh, breakers, IBAG panyin a ɔda ano ne fã na ɔda hɔ no. Azuma orders 37.5 million equipment. Ei, Azuma hendzi na? Azuma nɛresena anaa dɛ Azuma fofor a? Ayo, ebusua de wobɔka atɛn no The News Center ma ɔdze bɛyɛ no. Ɔbɛ set ɔyɛ Azuma orders 37.5 million equipment set part for first gold pour in 2027. Ntsi gold no a seseiara yi wɔmmfa mma Buronyi ma ommutu no, seseiara yi ma aba abɔtɔ gua hɛn. Nna dza biribiara adeda n'akwan mu a, 2027 na wɔaset ɔyɛ target. Ntsi equipment a wɔdze aba no ɔyɛ 37.5 million US dollars. Ebusua Daily Statesman, Daily Statesman, eh, makan Daily Statesman a, yɛbɔkɔ yɛakɛgye hɛn aboafo hɔn nkratow na yɛasan aba yɛabɔtoɛ ɔyɛ dɛ wobɔka atɛn n'apɔw n'apɔw do no do. Daily Statesman, ɔse Majority Leader, eh, whip under fire. Majority Leader noara na ne whip no wɔyɛ under fire, under fire wɔ abasɛm ho over ɔyɛ abortive anti OSP bill ei no so ma ɔdze abɔto guan no. Owura Dubu Ahen no mfonyin na ne yer ho mfonyin no da mu eh, witness na ɔakɛyɛ case dze etsia hɔn, only top national security officials know purpose of 49 million in Edubu Ahen case ntsi national security top officials no nna wonyim ntsi ma ɔwɔ mu nye no. Law student network get new executives ntsi no so hɔn fanyin na ɔda aso. Local government na woehis Zoom Lions ɔyɛ continental expansion local government ɔbɔ hɔn aba do papapapapa. KGL has set a benchmark for corporate Ghana no so dɛ wɔbɛka atɛn no ɔdze aba. Ebusua, ma yɛngye hɛn aboafo nkratow anaa dɛ aboafo hɔn nkratow na yɛmbra. Yɛba a, yɛdze dɛ wɔbɛka atɛn n'apɔw n'apɔw do dza aka no so Yɛdze akyerɛ ho do. Yɛnkɔ mbrɛ sisi a na yɛmfa nkyerɛ do. Me dɔ, dwan na bea na. Ah, ɔkɔfa gyebidi wi aba bɛsi wɔn ɛfiti anɔpa ɛnyɛ asɛm beebi hye. Manka hwee. Junior! Ɛmi sɛ nsuo na afom ebi deɛ no o. Sister Kos paa, enti wo ni gas? Hmm, I'm using the why. Why? Dao nyanka na wa. Ah sister Kos, use gas. Gas yɛ fast, ɛyɛ easy, ɛyɛ convenient. Ɛbɛboa wo. Let me see your hand. We sell gift shop, a place you can rely on. You call on us and we will deliver. Thank you. Ebusua no mesɛ mo akɔ aba mesɛ mo atena ase mfa mbra ɔyɛ Coastal Television no de guitar no yɛ 514 channel 54 ɔyɛ uh, Go TV do dɛmara ɛna channel 22 yɛ St. Edward na St. Augustine wɔn de guitar boxing na yɛkyerɛ de wobɛka tɛ a bɛka nsa anɔpɛ yi yɛmfa daily guide yɛmfa ntoɛ do na daily guide dze aba dɛ Adwuma Resource buys ɔyɛ 37 million equipment for Black Volta project nti no so de wobɛka atɛ no ma ɔdze aba yɛn Zin win Zin mekyerɛ ɔyɛ ZEN aha Zen na wɔn win ɔyɛ best mining supplier award no so de wobɛka atɛ no dɔ hɔ. I will ban 4.5 billion food import. Honorable Ken Akomprako e Japan ɔsi ebe Ghana yɛ mɔbɔlɔ edziban a yɛkra fi amanano yɛdze ba 4.5 billion ooo sɛ adomdom no ma wɔbɛyɛ ɔmanpanyin no dze a dɛm yi yɛ ɔbɛban ɔmfa mba bio koraa ɔbɛban no ɔbɛban no koraa nti Honorable Ken Akomprako Japan ne mfanyin na ɔda Daily Guide n'enyim hɔ no. Edubuahe no mfanyin da ase hɔ na dza Dewbɔ krataa ɔyɛ Daily Guide ano ɔdze bɛɛ no ɔse dɛ 49.1 million deal info kept for top national security officials witness na no nso wekeyi dze epue. KGL resilience a benchmark remarkable benchmark for corporate Ghana no nso no mfanyin no ɔno ara ɔda ase wɔ. The Ghanaian publisher de wɔn krataa no so dze aba ɔsi government hails Zoom Lions Africa expansion local government minister no mfanyin na ɔda ɔne ti ho no wayɛ hyɛn paapaapaapa. OSP bill wayɛ U-turn either incompetence or PR. Minority na no so wɔka ntsi wɔdze Owura Kojo Oppong Nkrumah ne mfonyin wɔdze ato hɔ. KGL Resilience no wɔdze mfonyin no so dze aba bio. Edu Boahen ɔse ne case no 41 no some 49 million info kept for national security corpus hɛn Attorney General witness no nso ɔdze aken. Jinapor urges calm in Ghana-Israel row, Ghana na Israel hɔn kasae anaa nkɔmbɔtwetwe anaa nsɛm bi a ɔrokɔ do wɔ Ghana na Israelfo hɔn ntamu no, Jinapor ɔdɔ adwebrɛw, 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 ntsi ma no so dze aba yi. National Voice dze bɔ krataa no so ɔdze bi aba. National Voice ɔda Ɔmampanyin John Dramani Mahama ne mfonyin da sor wɔ Wɔdze ɔyɛ Edu Boahen ne yer no ho kafo no so no mfonyin, ɔda finimfin pɛpɛɛpɛ. KGL mfonyin no da enyim tokoo. Ɔma NDC amanyɛkuw komtsenanyi Johnson Asiedu Nketiah, Chairman General no so no mfonyin ɔda mu. Na only top national security chiefs know the purpose of 49 million Ghana cedis no. Ntsi Edu Boahen ne case no, Attorney General no no so rukutu dɛm asɛm no dze aba no prosecution ɔyɛ witness no mpa ɔbɛda mu no asɛm a ɔdze bae nye no. Na Ɔmampanyin John Dramani Mahama no mfonyin a ɔda sor hɔ no dze ma ɔreka dɛ Ghana's resource cause how colonial uh-huh, error contract continue to rob a, a nation. Nti ɔmampanyin ma ɔreka yi and the path to economic liberation. Nti no nso de wobɛka ate no ma ɔde bɛn. Na Mahama third time claim ɔyɛ tragus panic in NDC leadership. Ɔbapɛgya dɛm anam ama ne tɛtɛm no a nkurɔfo no pii dɛ ɔbɛba no, top officials bi, NDC mpanyimfo bi wɔn yam ahyehyɛ wɔn. Nti dɛm mfonyin no ɔdze aba yi na tsa aho na wɔn yam hyehye no. The National Voice de bɔka atɛn ma ɔdze bae. Sɛ ɔyɛ nokwar sɛ ɔnnyɛ nokwar. Kofi Atakakra Kusi na ɔawɛt ɔyɛ Sharon Dankwa in England. Eeii ei mesrɛ hom o mopɛ ɔkyɛw eh wɔyɛ no Ghana ha yi ara but ɔyɛ ɔyɛ elegant ceremony ntsi Kofi Atta Kakra Kusi na ɔnye ɔyɛ Sharon Dankwa hɔn wedding ho mfonyin na no so de wobɔka atɛn ɔdze aba abɔto mu no. Ebusua yɛnkɔ Ghanaian Times de wobɔka atɛn no do establish ɔyɛ forensic regulatory authority Asɛm a ɔpanyin bi nso de aba yi, to ensure scientific integrity, accountability and consistency, expert na oetu dɛm bɔha no dze aba. Ebusua, Daddy Lumba ne mfonyin da Ghanaian Times n'enyim hɔ ma wɔka nye dɛ Daddy Lumba laid to rest in peace. At least eh ma ɔtse biara dada no ma woesie no abae oh dabi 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 Government Zoomlion deepen partnership for sustainable development no so ɔda do oboka atɛn The Ghanaian Times n'enyim ma ɔdze bae nye no. Republic Press de wo krataa nso dze aba, ɔse Brenya ends Western tour. Eyo, Owura Brian Acheampong no so ɔdze n'aprɔbɔ a ɔkɔbɔ no wɔ ɔyɛ Atɔye Mantɔw mu no ɔdze aba ewiei. Ɔno na de wo krataa dze aba no. Ɔyɛ Nation Bit farewell to Ɔmane Boama naaso wole nsu tɔe ama eyi no Ɔyɛ basaa ntsi no so ma ɔhwanyin. National security arrest 32 Nigerian hey online fraudsters at Kasoa Tuba. Kasoa, Kasoa, Kasoa. Na Kasoa dze kyerɛ dɛ kyerɛ dɛ wɔper edzin edzin Kasoa no ɔyɛ edwuma kɛkɛ. Kyerɛ kaasoɔ no ɔyɛ market na nti market nti market so de biribiara wɔ hɔ. Ei kaasoɔfo oh dabi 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 ah dabi a ɛsɛn so a kaasoɔ dzi no yɛbɛyɛ sɛn ɛɛ yɛbɛyɛ sɛ kaasoɔ no na yɛayɛ no ɛyi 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 ɛbɔhwɛ dzin foforɔ dze ama no ɛɛ Nyew, yɛbɛn New Cape Coast na yɛdze ha ayɛ Old Cape Coast na New Cape Coast, na ma Kasoafo dze reba no. Dabi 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 dabi. 32 Nigerians o na wɔhyɛ name online wɔde dupe nkurɔfo. Nti de wɔka atɛn ɔyɛ Republic Press mfanyin a ɔdze bɛɛ nyin. Ebusua, yɛnkɔ The Source de wɔka atɛn no do. Source de wɔka atɛn no dze ɔyɛ Adu Boahen na ne yer wɔn mfanyin na wɔkan dɛ Adu Boahen case info on 49 million kept for security capos. Witness no okutu epoi na Nyandam files contempt action against clerk to parliament. Ei, dama ayo Nyandam na wafile contempt action against clerk to parliament. Nti na ɔkyerɛ clerk to parliament no, ɔno na wahwɛ ma ndzɛmba ayɛ gɛngrɛn. Nti clerk to parliament ɔno na wagye ne tie. Nyandam so ɔyɛ MP na ɛyɛ Kpandai case ɛhɛn. Nti ɔkyerɛ clerk no, clerk to parliament no, ɔno na onyim dɛ asɛm no wɔ court a ne nya n'akyi no oyi n'enyiwa, otwi n'enyiwa fi nkyɛn n'akyi, opush asɛm no ama court so ɛyɛ ɛɛ ɛɛ mmarahyɛ bagua wetum wakyea ne seat na wama kwan dɛ yesi ɔnkɛ by election. Nti ɔkyerɛ contempt action bi wɔ hɔ a ɔde dɛm contempt no ɔkye ɔyɛ clerk to parliament no. Nti ɛɛ ɛɛ Nyandam wafa ɔyɛ contempt action against ɔyɛ clerk to parliament. Nti asɛm a de wɔbɛka atɛ The Source no so ɔde aba yi. Jospong Group of Company ne wabuild ɔyɛ Pentecost Church for community. Ɔyɛ fɛ dodo. Jospong Group of Company wesi dan fɛfɛɛfɛ wɔde ma Pentecost asɔr no wɔn na yɛ wɔn yɛ yɛ. New leaders of law student network take office. Nti nnuanom adesuafo a wɔn mu sua ɔyɛ mbran ɛhan wɔnya wɔn new leaders. Nti no nso de wɔka atɛn ma ɔde bɛyɛ. The New Publisher de wɔka atɛn no nso wabɛgua do na ɔdze mfanyini 3, Mahama Ayariga, special prosecutor ɛna ɔyɛ ma majority whip. Nti awone 3 no abaasa no waba wɔso crusade to kill S O OSP. Ɛyɛ ɔti crusade to kill OSP no, ɔyɛ minority goes after Ayariga. Ɔkyerɛ na wɔn kɔfo ebien wɔadi nkyen aka wɔn kɔn mu dɛ special prosecutor otwere mu tɛn ɔbɔkɔ na ɔno na minority fo so wɔrɛ. Dabi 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 dabi, agenda na wɔde nam ma wɔafofo efi ɔnte dam. Nti ɔsrɛ ahomara wɔhwɛ na wɔmfa nam ntutu yie. Nti na wɔbɛka atɛ no ma ɔde bɛn na Abu Trica baby mama freed yo. Abu Trica baby mama freed. Nti no so de wɔbɛka atɛn ma ɔten. MIIF boss na wɔ push women empowerment in mining sector no so de wɔbɛka atɛn no ma ɔde bɛn. The Meridian, The Meridian no ɔde KGL wɔn resilience impact in 2025 no ɔde aba abɔto gua osanda ɔyɛ remarkable benchmark for corporate Ghana. Adu Boahen no fɛn ne dem ne nyinaa asɛm koro na ɔreka wɔsɛ only top national security officials na will know the purpose of Ghana ɛyɛ 49 million Ghana citizen. Nti prosecution witness na ɔde abɔto gua fɛfɛɛfɛ. Government ready to partner Zoomlion to drive sustainability development. The worker attention ma ɔde bɛyin. Ebusua, The Informer, The Informer no so wabɛgua do na ɔyɛ women's participation in mining of value chain ɔyɛ key papaapa. MIIF ɔyɛ CEO ɛna ɔde abɔto gua. Jospong na wa gift Pentecost fully finished furnished ɔyɛ church building fɛfɛɛfɛ ɔde ama Pentecost asɔr no. Nti Zoomlionfo yɛbɛda ho ase. Corruption fight ɔyɛ OSP not a failure, Ghanaians told. Wɔsɛ corruption fight no. Special prosecutor ɔnnyɛ failure koraa ɔreyɛ edwuma no ntsi asɛm a Ghanafo wɔreka yi ma dɛ wɔbɛka atɛn so ɔdze aba abɔto gua. MMDC is we charge to set up ɔyɛ sanitation effort ntsi no so dɛ wɔbɛka atɛn no ma ɔdze aba abɔto gua yi. Ebusua sɛ yɛkɔ ɔyɛ business weekly a, business weekly no ɔno mfonyin a ɔdze bae, Beyond the slow down, why Ghanaians eh, Ghanaians 2026 economy matters more than the growth figures ntsi no so ma ɔdze aboto gua yi, kookoo nna ɔnye ɔyɛ eh, eh, mining no ho nsɛmnsɛm a sika a yenya fi hɔ no so dza ɔdze abɔto gua yi. Ebusua Chronicle de wɔbɔka atsɛn aba, na Special eh, Attorney General no mfonyin no da hɔ. Ɔse Edu Boahen no trial no, Attorney General na ofi ga eh, overstated by 8 million witness. Zoomlion has survived three political administ administrations ampa eh, eh, party nyi ba ne iyi kɔ, iyi ba, iyi kɔ, ne nyinaa still Zoomlion ɔda ho yɛ edwuma wɔ mu. Ɔmmfa party aba power, Zoomlion ɔnye wo bɛyɛ edwuma. Ntsi ihu dɛ ampa Zoomlion edwumakuw no woesisi ne nan yie papaapa, ɔdze asom ɔman Ghana. Ebusua Ghana pilot eh oh mesrɛ wo Ghana politics de wobɛka atɛn no ma ɔbɛn nyin ahaa Ghana politics Na Ghana politics ano ɔdze Ɔmampanyin John Dramani Mahama Afenyi Kwegya ne mfonyin ɔdze abɔto enyim nna ɔrekerɛ historic consensus ahaa ɔno Ecowas names President Mahama as AU chairperson Ei ayoo historic nna wɔasan wɔdze aba ntsi President John Dramani Mahama wɔabɔ ne dzin dɛ ɔmbɛyɛ ɔyɛ AU chairperson Ntsi no so dɛ wɔbɛka atsɛn no ma ɔdze bɛn. US officials no praise Ghana's strong partnership in security, trade and law enforcement. Ntsi no so dɛ wɔbɛka atsɛn Ghana politics no ma ɔdze bɛn. Ebusua Daily Democrat dɛ wɔbɛka atsɛn so aba gua do na Daily Democrat ma ɔreka nye dɛ SIC na wɔatarget digital growth. Wɔakyɛr koraa, SIC fo wɔakyɛr koraa. Sɛ wɔa target digital dze a na ano wɔyɛ fast because SRC bɛn nnyɛ ndɛ yɛtse SIC fo hɔn nka, State Insurance Corporation nnyɛ ndɛ ba, nnyɛ ndɛ ba koraa ntsi SRC sɛ wɔa target ɔyɛ digital growth dze a nna ano yɛbɛhu kwan for ɔyɛ deeper eh penetration yɛda hom ase. Na eh Colombia eh Colombian ɔyɛ vice president leads business delegation to ɔyɛ eh GIPA ntsi no so ho asɛm a ɔye. Medicare pupils donate 8,000 Ghana cedi to medical fund ntsi no so dza ɔbɔ krataa no ma ɔdze abɛn. Zoomlion anaa dɛ Jospong Group of Company asɔrdan a woesi do ama Pentecost no, wɔdze no ho mfonyin wɔdze aba abɔto enyim. Observer de wɔkrataa no so aba gua do. ECOWAS na ɔyɛ unanimously endorses Mahama as AU chairperson. Ɔdze no ho nsɛm ɔdze abobɔ mu. Na Dombo family na extols Bawumia's ɔyɛ virtuous and predicts victory ntsi no so na wɔbɛka atsɛn ma ɔdze bɛnyin. Ebusua The Achievers Achievers de wɔbɛka atsɛn ɔbɛn no ɔse dɛ Babin na ɔyɛ unviable record nyew reputation on the lane ntsi no so de wɔbɛka atɛn no ma ɔdze ba minority na wɔdze dɛm nsɛm no wodzi rugu ɔyɛ speaker of parliament no do yi. Education minister wɔatarget ɔyɛ eh marginalised children for HIV campaign ntsi no so de wɔbɛka atɛn no ma ɔdze aba yi. Government to deepen partnership with Zoomlion no so de wɔbɛka atɛn ɔdze aba. KGS KGL hɔn social impact ɔyɛ credibility ɔyɛ trough over evil ntsi ebusua de wɔbɛka atɛn no so ɔyɛ the achievers no so ma ɔdze bɛn. Ebusua, nna tsaa eyi ber na yɛber yi adze yebegyina ɔyɛ dawubɔ krataa da achievers do na yɛdze anɔpa yi Centre Focus no yɛdze aba ewiei. Aseda papa bi wɔ hɔ a dɛ m'enyim no yɛdze bɛma Disɛr Gift Shop. Disɛr abɔboa no ho dɛ Buronya yi ndzɛmba a edze bedzi Buronya akyɛdze no nyina no kɔ kɛgye no hɔ na w'akoma ntɔ wo yamu na ebusuafo so hɔn akoma ntɔ hɔn yamu. Na LPG gas no dze, ɔno ɔyɛ National Petroleum Authority, wɔse use o use use gas. Dɛmara na asene no bi so yɛmfa ma ɔyɛ King of the Universe, the King Kong wɔ building materials mu. Edwumakuw yi hɔn adaworoma na owu so m'ase ma anapa yi medze Central Focus medze bra hom. Ebusua, aseda no bi nkɔ ma ɔyɛ Brɛgyei nyɛ anapa yi ɔabɔ edwuma a ahyehyɛ ndzɛmba nyina n'akɔn n'akɔn fɛfɛfɛfɛfɛ, oekyinkyim efir no nyina kama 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 dɛm a aseda no bi ɔnkɔ mma no. Dɛm ara nda na awɔ so nnyɛ ber na adagyer hwɛe yi dze, aseda kɛse no ɔnkɔ mma wo paa. Ebusua bɛfam ketsekeku, Asɔrba Kofi Esuman. Anapa yi, mema wo akyɛ oo!